Exodus Tidu 9. Na Erade kachre Moses say, Kachre Israel for no ma onane nkotren sraban wo Bihailot anim, wo Migdol ne pontem, wo Baal Zephon anim. Ne ntentenso na montren sraban no wo pono ano. Na Pharaoh beka no Israel for ho say, Oriwo asase so ntwetwede, esre aka won atum. Na meprim Pharaoh akoma ama no ati won. Na mehye manim nyam Pharaoh ne dom nyina so. Na Misrifo ehunu se mini Erade. Na wo yosa. Na wo kachre Misrim hene se oman no adwane kɔ. Na Pharaoh ne nkoa akoma satrai wo oman no ho. Na wo se, ɛdeɛ ne yayo yi. Se yama Israel agya yɛsom kuro yi. Na osiesie ne tiase nam. Na ofa ne man kan ne ho. Na ofa ntiase nam a wayie ahansia ne Misrim tiase nam nyinaa. Ne ntiase nam no nyinaa so asahene. Na Erade prim Misrim hene Pharaoh akoma ma no tin Israelfo no. Efiri se Israelfo no de nsa a wama so na efiri koe. Na Misrifo tin won. Pharaoh ntiase nam aponko nyinaa. Ne na ponko sotifo ne dom no. Na obeto won se wachire nsraban wo pono ano a etre Pihahirot wo Baal Zephon anim. Na Pharaoh beneye no Israelfo no mema won ani so. Na hwe na Misrifo di won achi riba. Na Israelfo no suro pii na wo sufre Erade. Na wo ka kire Moses se, Adamna eni Misrim nti na wafa yen aba ha se yemewu esre so yi. Edi enti na waye yen se yi. Se wuyi yen firi Misrim ba yi. Enye asɛm a yɛka wɔ Misrim sɛ, Gyama yɛn so Misrim no nie. Efiri sɛ, ɛyɛ ma yɛn mom sɛ, anka yɛsom Misrim sene sɛ yɛbɛwu ɛsrɛ so. Na Mose ka kire oman ne sɛ, Munsuro, munyina pintin. Na monhwɛ Awurade nkwagye a ɔde rebɛkyerɛ mo nnɛ. Na Misrifo a muhu wɔn nnɛ yi, morenhunu wɔn da biara da bio. Awurade bɛko ama mo, na mo deɛ munyekum. Na Erade ka kire Mose sɛ, Aden na usufre mi. Kachre Israelfo ma wonko won anim. Na wo de ma wo poma no so. Na tene won sa epo no so. Na bae mu na Israelfo ne nante asase pese so mfa po no mfimfini. Na me de hwe me Misrifo akoma na wabedi won achi. Na mehye manim nyam wo Pharaoh ne dom nyinaa. Ne ntiase na ne naponkofo no so. Na Misrifo na hunu se mini Erade. Se ma hye manim nyam wo Pharaoh ne ntiase na ne naponkofo no so. Ena Nyankopɔn bɔfo a odi Israel dom anim no twe ne ho bedi wɔ n'akyire. Na mununkum dum no firi wɔ n'anim begina wɔ n'akyi. Na ebefiri Misrim dom ne Israel dom ntem. Na ɛyɛ mununkum ne esum. Nanso emahan anadwo. Na ama yenum antumi amen yenum anadwo no nyinaa. Na Mose tene ne nsa ɛpo no so. Na Erade de apue mframa denden ma ɛpo no kɔe anadwo no nyinaa. Na odane ɛpo no ma no ye asase pese. Na nsuo no mu bae. Na Israelfo no nam asase pese so fa ɛpo no mfimfini. Na nsuo no ye won ofasuo won nifa ne won benkum. Na Misrimfo tin won. Na wodi won akyiri kɔ ɛpo no mfimfini. Pharaoh aponko ne ntiase nam ne na ponkofo nyinaa. Na anopa nsrabre mu no Erade fa ogya ne mununkum dum no hwɛ Misrim dom no. Na ɔma Misrim dom no ho yira wɔn. Na ohwinhwan wɔn tiase nam nan ma ne nantie mu yidu. Na Misrifo no se, Moma yenwane wɔ Israel anim. Efiri sɛ Erade ne Misrim reko ama wɔn. Na Erade ka kire Moses sɛ, Tene won sa epo no so. Na nsuo no nsane mra Misrifo ne wɔn tiase na ne wɔn aponkofo no so. Ɛna Mose tene ne nsa ɛpo no so. Na adeɛ rekyi anopa no. Ɛpo no sane n'akyi bɛsene sɛdeɛ na etie. Na Misrifo no dwane behyiae. Na Erade ka wɔn gu po no mfimfini. Na nsuo no sane akyire bɛkata Pharaoh dom nyinaa. Ntiase nam ne aponkofo a wotii wɔn ba ɛpo no mu no so. Wɔn mu baako mpo anka. Na Israelfo no nam asase pɛsɛɛ so fa ɛpo no mfimfini. Na nsuo no yɛ wɔn ofasuo wɔn nifa ne wɔn benkum. Na Erade gye Israel nkwa da no firi Misrim sem. Na Israel hunu Misrifo no sɛ wawugu ɛpo no ano.
Na Israel hunu nsakɛse a Awurade de kyerɛɛ Misraim soɔ no, na ɔman no suro Awurade, na wɔgye Awurade ne n'akoa Mose dii.